utimi ya dinyina amano traso broso chale sele yesra anaye sisi batra afuniti na fa adinyina no na yo adom eye ope yeli bibia akọ awiye ya da wase aka kire wo se unkoto na atimi ye awurade Yesu Kristo di mu ene bo mpa ye wo pa bu ade nyina so enye ho amaye nyane da amen ede obo ade ahyase na ewiewura obetena proti enti abusua pene na na kwisi apew wato abusua ya awam opidu ya eye enya de 1000 cedis into a start of some modo anu na yie de eye moa na momoa na kato ndishi ya chikura edase
Adeshia Banyansa for Ukradom. Mr. Sofoton, Baby, I will be at Transinity in Yubru. Unumianumina. Sadia Aya Mr. Entry. Or any Davichi Mabusa. Adeshia Masadamo Casadio. Onum Sinisonia Rewona Madese Yaba. Bayanka Nisikano million Lumiano. NC Sofoton so. Lenta Busiana Yuamu. Unsiaba Monfanko Deshia Patamu. Majority Messiname, Unsha Wonom, Asada Fulmunia Chempadasibi, Adeshama Maya Diana Mishaw. For Seretadamo, Mammy Gifty, or Serebedia Madama Tanasana Force of Family. It's a Antialis, or Deshaba winning Nipayo, Baby, I will be at Yemia. Napoku. Diamonana when it any home brasser so Catachan for so family brew. And Cheviana, a Bishop Dalen Atta. Winter Prakon Catachan one the drum through her. Mixna a Faith Universal Gospel Church. Faith Universal Gospel Church International. Obuase, Osofopani. Odru habachi ya wonmoni abushabe yi wa ya ofiri so wasini sonia rewo na modese no wa ha tacheso abaya kanisika no million enum 5 million no ya say 500 Ghana cedis ensi mosuna tabushani na yiwa muno nsiaba momfanka no we no pata ku form mediati mese God bless ne mame oni de ni ho bless kwa so katacha utina se na fo so fame Sansuna kachira wankwanko na nsodi adododie. Winti mprekon na apoku. Dusi poku komfanko babi a obi atena se na tie bioburu. Bijina hana mjahama. Aya brabot ajenim no. Odesha ba na kasai. Wasini soni arewo na mde se na ojina ha. Bayanka disika no milionu enum 5 million. 5 million. Ne yase 500 Ghana cedis. Ensi Sofo Johnson, Nentoka Chiri, Unsiaba Monfanka no one no pattern form. Majority Messiname Unshano. Obapa Anna. When Nidia Obrasa Consultant say, Nafua so from me. Jahanam Jahama. Obama for Evelyn no Usu. So Nunana Obo Kromo. Asabi see ye, Wamana Swansea. And no Nunian Matanasi, Brandy Swasi, Dikaya with Nabrane. Bapa soba yan kanisika no million yeno ensi ana woso onsiaba faka wodi amono na patangu form majeti mesina me onshra no
Nana no play for Montana Seal. Nana will do that one chair with serving way of Musso. You don't want to see Mamma Quava, my idea. Sapochimamu, said the workers at Yaunumia Numio. Was soon in Estonia, I want to say no. Obayanka Nisikano million and 5 million. There was a 500 Ghana cities. Yes, so Nanta was staying in Ayuamu. Musiaba Monfanka, what you pattern for. Was safe for Selechiagamo. Nasa Koto. Waiting for Katata say na for so family. Ya wade shaba an. Baby obi amona na tie me buru. Bijina ha na bijina ha ma. Aya nana konkon barema. Isai no. Bijina atimatim san ehene. Waiting for Katata na kasano. Wasini Sonia rewo na mode say no. Obayanka ni sikano million wa 94 million. Nina bushia semenye Nsiaba Monfanka wudi ya mnopata ngufo Wasefu wa selechi ya gamo Oba an Babi ya yobi ya tina se Nafu wa sefame Jina hana mkama Eya wadiye nina Thomas Ajimai Amekwa kakachao wantimi ama Omana na F.M. Ponsan Ucha bakwa ya bodeme hema Usina nai Sadia wadisha baroka sate wini Wasianka nisi kano milioni 5 million Ni yasi 500 Ghana cities Yesu sunenta buseni na yuemu Uchimemu New Jersey Ibesa ya ye ya shesasu waho Nanso yabani ya sibibi ya tilawe nchehi
nyasi abaya kanisi no million and 5 million. Ne yase 500 Ghana cedis. Dusi koku odi amno na Nigeria. Nsia baba ka wa prewati empata gufo. Na fe bati abusia be yi wa ya ofri muso. Ona mse ni so ni arewo na mo de se ya. Say ya je ba mo wo tiri mo den for de ne ko. Da ya wa da ya nya ya so ni mu koto na bo se ne na tache. Enlei ye breni so se di kan ya itina brane. Adesha ma se jeje mu na di arewo ba. The buyer ye client semen kanisi kano million etionu 20 million. St. Paul's. Adesha ma na dru ha. Ne ya fada panyini. Asafoma wanu minyana to santre fefefa. The namjoma ya chia busiano. The damunya mwase mamwakwa basokoso. Odesha banya nsafua ukradom. Obapa ana. Wenidi oni ahobrasa kwa so tenase nafua so famme. Bijaha na mjahama. Obemu achafo Evelyn owusu. So no nyina na wopu okromo. Asemi si ye wa manaso ansi. Na wonu nua na matenase bredi so ase dikanya wotina brane. Obapa so abaya kanisi kano million mienu. Ensi ana woso. Onsi abafa ka wodi amono nana. Pata ngufo. Mediati mesiname onshano. Mesasa da fone se muni atire na momfasa da ko odesha ba waya tie na Problema say. Yeah, mama. Oh, yeah, mama. and somebody ever hired to us so. Odesha banya nsafo ukradom.
wani dia ni ahobrase kwan so woni anumnina sadia aya bema chamfo Joyce Asare wonina na woyuwa sapochimamu sadia wakasa tire wonu anumni wasudi ni sonia rewo na se no obara kanisi kanu million eno 5 million it was a 5 asa koto Winti Praku Katachautina say na for so family. Ya wadishaba an. Bia mna na ti ni kru. Ujina hana mjahama. Ya nana kon barema. Isayine. Ujina atimati msan ehine. Winti Praku Katachauna kasano. Waseni Sonia Rabo na mdese no. Bayanka nisi kanu million we 94 million. Nina bushasa mwenye Nisiaba mfanka wakia mnopata kufomu Otufa mamsine na mamsine notuha awachano Otufa mamsine Otufa ya nwasemu wakwaba Yo Wasefu wasere chadano Oba an Bagia rubiatina se nafu wasufame Jahana mba Aya wadi na Thomas Ajamai amekuwa kakachao watimia mana na Efiam Ponsa mekuwa ya bodome hema usina nai sadia wadisha waka satire woni wasanka nisi kanu milioni 5 million nila si 500 Ghana cedis Yesu suneta Israeli na iwe mu Wela no madama sabre Aya mame Blesia sabre yanu nisika se Adeshamba Awani wanu yuwa sabre chimamu Ono mnacho samtine fefefa Yabechi ya bushi yabe yuwa ya frimu suono Yaga mwasema mwakwaba Sabre kubata ya wadamu Elimia ho Again ladies club Adeshamana to Santana Fafafa Yabeti ya wani ya bushiabe yi wa yao Afri Musuo Nana ana patron bakupe Wasrebeti ya tinase Elimia ho Again ladies club for Wano mekura Yabeti ya wani ya bushiabe Adeshama ya mwasema mwakwaba This is a million or 10 million. They just say 1,000 Ghana cedis. Yeah, I'm saying
atena se wadi die ni ahobra se kwan so na fa waso famme mitana na mdrama ya wa mame awone no New Jersey America brochimemu eye wode hia ba woni mdom yo anti-fake wasrebedi na ka sai oso ba kroyimu ache na so na woni abusia atena se na mo bre ni so ase di kan ya wontimi ntena se anopai wa fa wiem efrin crime abedu kumase babwao sadia wasrebedi awase woni wasanka ni sikano milionu enum 5 million ene yase 500 Ghana cedis ense akisi boku komfanko so odiamono no nsia ba fa kampata gufom odiamono nana oduro bi ada pudo na nsa so mame Alice wasrebedi atena se wani de ni ahobra se kwan so efo waso femme jina hanam jahama eyewo papa ma adehia manyina na ekasai onom se jeje mu na diabrego ba asemi ba ye nyina ye duwachi ya ba ni asibi bia nche wantwa ye akaya nwabom setwa ba kwa kamunam enka ni sika no milionu enum 5 million ne ya se 500 Ghana cedis mami ali sensi uso nsia ba faka ye mame patagu form na nsafo awukradom sofo John wani die ni ahobra se kwa so nu nwanum nyina montrase na monfmaso mfame bijina hanam jina hama mame bene wada mfichira wana na ba bi kro ne manyina na ekasai adehia mase nyina ye jina prane yenti meshawo nu nwanum ani mu abra yensi bibi enka ni sika no million wa 8 million ne yasi 800 Ghana cedis adehia ba donensu sunanto nwanum nyina Musiaba monfanko de se preocupa mufom sapo odiamno nana katata utna se na fu aso famme jina halam drama eye antibi ne manyina na kasei wonom se da ya wada the refiti amusi bibichira no wa me ma ne kwadai amamani amani akwa so ye breni so ase dikanya ye jina ha adesha maise ba ya kanisika no milionu edu 10 million ne ya se 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis adesha ba sapawensu so lento abusheni na yuamu enche bia na samfri metro fefe batiamo na samfri bia se adesha ba woni wonu ko school St. Peter's Basilica, which are Roman Hill, 1990 year group of 4. One of the Nuna shall say 50 class 1. The Nuna shall say 50 class 1. And the Pimsy Real School. One of the Baya, the Brian Pesu, Vena Nacha drinking mineral water, and Nakaba Kuba. And nine, Acasiano, Urea Noko. Baku esiso ese dusi betuni batie eba sma wa bawo wonu mu ye yese enkanisicano aye 30 million lo adjasa 30 million and yese 3000 Ghana cedis 3000 Ghana cedis adusi bokwensu tu entabushanyina committee adesha ma kasatire muni onom se abayan kanisika ne million yensa ensu musuna ntabushani na yiwa muno se aba monfanka bro wati apatagu alo madame bro sabit na shawima ai ma fefe wadura obeti abushani ya beyi wa ya frimo so ai ma ya do wasimu akwa ba sonkoso a classic women club. Adesha Badura, one of the Shabby you are from so. Sabe o tu próprio de René. A prego René. Sabe o Adesha Baka. Obapa Ana, Babia will be at last. When in Apoku, number of family.
de Antiage Supreme Double in the US Sabritimamu. Was one of the Munana, as soon as I take the social family by year, and Jadis got $1.94 billion. They just say 400 Ghana cities. Siaba Monfanka, Babu went to Patamu form. Siaba Nansa for Ukradom. But there for John, Madame Proof for the family, said the boy. What this Siaba Wakasani was there Kadisika $1 million, you know. Is this for John also that I'm saying that?
Ofabosu. Odeshaba madam atnase. Sabre. Uma ewo premai. Adeshama na to santre fefefe. Eno WTA. Wono madu ha yabati awunya.
Atraga him. Winkin Pako, what is your ball? Fabi, Nima Mini $10 million. Okay, so 1,000.
abrasini kɔbɛ mɛnsa na kɔbɛ mɛnsa otutuo nipa kɔbɛ mɛnsa wɔsi abusua ne ma aboku wadaro ma wɔsi wɔn nso bi wɔn 2 million wɔde ma wɔn. n'ahyɛ mi wadaro ma fuaso fɛ mi na nkwanta kasa hin wadaro ma fuaso fɛ mi n'akyerɛ dɛ wadaro ma fuaso fɛ mi nana mu nyana ne abusua sɛdeɛ ewu etumfoɔ kɔkɔɔ so asanten wɔ kasa ni nna kakra ni na abusua ne ma yɛwura asete prɛko pɛ na edu si ɛnum sikasa yɛwura se wɔntumi tena mɛnhyia nhwia nka sɛ wayɛ deɛ wɔyɛ ne yawada na ɛnɛ nso yɛnte ne din tie wura bɛyɛ baayɛ a ɔse ɔto ayi wɔm telegraph pindum yɛ yɛwura wɔka no no yɛwura no asi ɛdam ase ahene ne nana bɛn mu hema nana kɔ efiri yie wɔn ti na mi gyina ha anaano adefɛɛfɛ bi a wɔn bɛyi ayɛ no wɔn kasa nnɛ sɛmɔdua ni da fam a anaano wɔn abɛyɛ ntiɛ na wɔn nyɛ sɛmi kasa wɔn te edwom ha sɛsi ɛɛ wɔn se sɛ nnɛnua ne ɛno nsia amɔdua ni ne sika sa wɔn ti ma hwɛ saa ne yɛ nkɔ amammerɛ ne amammerɛ wɔn mo anim sɛ yɛ mɔnsa yɛde yɛto ayɔ mpirɛdwa mpiri mmienu agyamfoɔ ne adɔfoɔ yɛsrɛ mo ada mɔmɔnsa mu so ma na mma ne abusua sɛ nyame yɛ adom na kyena mo tena ase na adwa na mubu akonta deɛ si yɛ biara mommra efie bɛbɔ na ɛpɔ ne mɔdwo ahene ne nana bɛɛbɛyɛ ma amanneɛ na ɛyɛ ma mo meyɛ baayɛ adeɛ ɛseɛ no no daase eburu na ananom anidie ne obuo kwan so mesrɛ mo anidie sɛ no bi eburu amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ano yɛ wada yadeɛ nyinaa maame abena nsia baapa wɔdodoɔ biribi a wɔdansɛ so retuo de hyɛ amanneɛ ne amanneɛ kwan so ne nso no nyinaa ka ɔmo bɔ mpanyin sɛ baako wɔyɛ mmɔmɔwoma ma amammerɛ kwan so na ano wukua de anwummerɛ yɛsi yɛde yɛ danse edi mu yɛ pagya yɛ nɛnkyerɛ ne ase abɔnten so dodoɔ pɛni bɛhwɛ yɛsi kyɛ pawnkyɛ kuro amammerɛ ne amanneɛ kwan so bɛpagya yɛ ase anim sabi deɛ wawo ne yɛ kadeɛ deɛ ɔde aburo hyɛ fam panema ne pipi na yɛwie yɛ eti mu dɛ yadeɛ nyinaa ma ne nsia ba mpa ɛkɔ deɛ a ɔdodoɔ bere bie ne nso dɔm sɛ yɛtumi ntɛntena amammerɛ ne amanneɛ kwan so yɛdanse pagya bɛhyɛ yɛ ase animonyam adeɛ kye yɛ yɛwo ade ne nkyerɛ ne abɔnten so yɛbɛ sɛ yɛase kɛtɛprɛko ɔduru sie deɛ wɔ nyama no wɔ su bi abɔ ɛmɛno mmerɛ tufoɔ pere mu tim gye mɔnse no mu nyɔma ɛdɛ no gyina yi ɛsɛ sɛ deɛ hu sɛ deɛ bɛwa de kyerɛ deɛ amadeɛ mu nyansa ne amadeɛ mu ayɛ yie mu na megyina ɛso no mu nyinaa na akɔ ɔbɛwɔ abɛ ɔte sɛ deɛ hu sɛ deɛ mmerɛ ɔma no pue sie maame abena te ma baako ɔdodoɔ bi bi a wɔdansa so ɔne kuro paapa mu ama akyɛnkwa no a wɔno mbrɛ mu ɛtwa mɛnkɔfie ɛtena fɔfie ɛsotire na ma wɔ sɛ bi no nkɔ mu nyansa bɛ awadeɛ ɔte sɛ bi ipɛgya ma ɔse ne mu ɔno nso ka wɔ bi yɛwia na paapa kwame apia ɔno nso apɛ ko bi bɛrɛ ɔno nso bɛyɛ maame abena sɛ wanka akɔ gratatu ɔsɛ ɔfɛ pere ne nkyɛn ɔno nso de na wadeɛ mo mpagya bɛduru dwa mu mama ne amanneɛ kwan so ɔno nso ka wɔ bi yɛwia maame afia baako ɔno nso ne kunu nana agye man aboraba ɔno nso sɛbi eku sɛbi ɛbɛn ɔsɛmanse ekɔ a ɔnam mmɛnya wɔde pa wɔde ama sɛ mmeku a medu ntumi gya wadeɛ nyina bɔ me ti na sɛ wadeɛ mo ayɛ yie bia menka nya me yere mu ɔno nso na agye ma paboɔ so ka wɔ bi wie na nnakɔdwo sapɔ ɔno nso na yere ɔbɛn fie nya nko baapa ntoa abuduo nana ɔno nso ase neɛ kɔdi adɔntene na wɔse sɛ bese na ase ekɔ a ɔpagya ne wura akyerɛ ma nsam da kɔpɛ deɛ maame afie nya nko nso ka wɔ bi yakɔpɛ no ma awie yɛ paapa John Kusi ɔno nso na yere na afie kɔ bi sɛ wampem ɔdodoɔ biribi a wɔdansa so ɔbaapa ɔdodoɔ biribi a sɛ na ase ekɔ ne nkyɛn a ɔno nso adawu mebu ɔno nso pagya na ase prɛkɔpɛ na dodoɔ mu sɛ na ase kɔ hyɛ ne kura ne monyam bi a wɔda ama yɛwie na naama kura du baapa wɔkura du yi adɔm ɔno nso ne kuro na ase akoto ɔde kupuduo na nanso sisɛ bi ma ase ekɔ a emu ayɛ yie nipa abɛtwa ahyia na nanom ani ne abɛdi abadi a adawuru ma mepagya ma adeɛ nyinaa ma yɛyɛ akyerɛ dɔm bi a ɛno nso mu ayɛ yie ne nneɛma puduo pɛpɛɛpɛ yɛ gyina dwom yɛwie yɛ na apoku ɔdodoɔ biribi eke kyerɛ tutu ɔpono mu ɛdu si poku ɔno nso na yere na ɛyɛ anya ako ma mpɔmpɔntɔnkye ne hyia berɛ tuo ba nsonom nyinaa na akɔ ɔmo wɔ bom mpanyin sɛ bɛda yɛ yie ne sum na onipa yɛ yie ne bra ne ho akyerɛ noɔ na sɛ ɔkɔ wɔde pa no anya mu nwina de bɔ ɔti yi mu ayɛ yie a ase kɔ a yɛpagya kyerɛ dɔm ne sɛ nti mpanyin sɛ ɛbɔ nsuo mu ate asefoɔ neɛ moma deɛ wɔwuo
The boss so much as a funny mama dear Wadia, and so no see a Maya so. A bimo, to grow, a mamania mania quas, so show Mama would boy, what Tadia was a road, and so you were. There was a today, so no one would do what to the bottom, and I want to treat her. I am not Kayasha. What you are so now, Papa, do a Sabia Kusabia, but I wouldn't Kaya. So you are say, Qua, as soon as you are the power, dear Jana, so I saw Paya Plus who were treated to more than 70. You see, a Maya Kunia, I didn't want Kayashu, and now so Quayania, Yan, Munabi, Pada, Sabia Kusabia, brother, you share when you young. I didn't find, you didn't say you wouldn't share your penalty yet. Sabia, see a year, your train super, your train super, a man and mamma of your Sabi. As some year to a year, when the Brunin Sabestra won, and I'm also Sabia Kusabia Bramase, but the Robin Pia was not saying, what your message for the Brunin Sabia to Bestra, and now I ask you for penalty and Ibra by a cancer. The scientists said, "Kuma would have a brain, and when I would walk, your headache, your belly, the air chando, Nina become Obi, your doctor, Sabi, a muscle, and what the ambulance, the Biabo, and Tinasi, a quiet drawer, and so no say, what dear Moya, Yenya, what dear Mon come for a video, your Pedaya, Siatra, and the young Brunma, one metri, Sabi, and I ask you, and for my dear young Papiatra, Papi, she did that you are dying, and you are near to them with a baby and a chair. Among the password German sign, they said to your dear India, the man and animal, dear Thomas and Lord, can't see a region to the moment of war. They are top row, we are Musia Toma, Madame Brew, the city of Bodia, Madame and the gentleman. You be a year, and Pedis, I want you were there, and so no two refugee, the Abimunas, and open depending on can you do a Pada Sabi? But that from Naman so, what's up with that dear than the Trimuta, no fire, and I'm a mammy. I hit my mammy down, running Trimuth in a mattress for Canem Penny Yamu. Necessity, and so not so much happening from your Maria, and what they will fear her, or my form, and so not so much rapid, Yamu has say, or what do you do, Takura, and your prayer, do I hear me and say, if you are no more Mukunim, no, you know. When you need your class, or what's it, Doma could have with Trimunisha, Echo Monstadia, Madame, I Topia, Dimu, but the young Padan, I am Chamo, Mamma Mania Council. You won't know, and I move your company and I said him for Essio. Sabre, what a Koyana, now go to Nia Ferrehene, now pay crowd, what do one, now pay crowd, go to Nia Ferrehene, Yara, what do you brew? Yeah, the Sabia Sabia, we are my friend was so, or being used to be my aim. Now you are yet in this world. You come and the PSC at the end. Mamma Yabapa. Your brother boy has so be my end. And the Probians are to go to war. Yet you are a war. I will be a proper boy and what's a son. And if you bring him up from what I am still quiet is with here. And tell me, Duma, Anglican, I saw them. And don't play the proper for him at the young points of the year. You have 1 year. You see a day prayer was for one branch. And we shall be sure now, Niger. Mammy, where to Sassa? You better to Moody, you're putting out work. And so no, we are not saying. He made him when he made when young. You see a dozen 1 year. If I didn't see a double Bobby Pumem, he had left with your my ass and you didn't to my party a dozen Bobby Somono. And so I asked a pump, I didn't see your wedding come here to the tree jar, who first to touch a man, Brandy Francis, and for the 30. Your fruit when you are down the group, you put to the sport. Mountain in front of you, Madame. Most of them someone yet. When you need your party, you're coming on. Baby, we're here. The basic idea of the super in here. You're a great woman. Send your most of the Monsieur. Almost if you're massive for money. Say hi, the one so soon. Now, no, you want the Abuja, you move at the Giants and White. That's the sense of the Sabbath of Payana, your flower. I bet here, I bet you are some of us in the Brian Town. And that's if you put up your Brian, you're not best level. Say something the best level. The same to Madame Blue. The sea is so dead, you're going to make it. The European branch, Madame, I am going to your way. If you get that,
no mo nyina ma ne mama ya si ekosua nie si ahwe si ya yire no ne kunma ro wo ba so mo so dada nti ekosua nie se pita mfa chi o ma no ma me wo chi sa se be die kira mu ahura wo bia da pro kwa chi dia ekosua nie ye wie ye se ensaye ade abachi kwasia da na se so me abekọ sabi ekusabi brown entoma ma be franya ne ye kunu mu be fradia ye ba nyire kentense bia emba wo mo sisabe omo wo ye omo kunu mu shama ni mo nyama ne die ba nyire kente edi mu insenia ye mo dro omo to ma ya pra ko ba me de ko na se asom dia wo na so wanya ho se den wo wo ba nyire kente wo fa tachire ba wo fa asori na be frabi ne sai tie se ba nyire kentense bia nie ye kunu mu ya fa mo mo chenya me aduma na se asom mo ko dia be gu ni fiase omo fra sabi omo ni a wo kro ye gu ni fiase mo fa nya na kra ye wie ye ade pra ko dan se so kro bia sa ti ko to he na de hye ponti omo fra kente fo mo na tintim kom dia ahire ba di mu ye de aka wo bi pra ko pa dia ma omo fra bo nyire kenta omo fa ahire man ka ho ye wie ye so no ti sabe omo ba omo so ma do so ka tete no ya ma do fo so atese bo dia ye katre ade se ekase asie na ne sei sabi ya so ya do ya wam adosu edi mu adosu amu fe omo so omo fe omo yire no mo we dia de wa omo enye da ma mi ku omo yire be nyina mo ma pa omo sabi ya ma we dia tie sa bo mo chi omo yire no mo we dia tie enche bi omo yire no mo we dia me dan se ma bi oda me chi omo de omo odo sabi bi ka ko odo kaka ni akwa adu adre mi ensen omo di we dia ne mo omo di na ti omo tim no mako ma munti oda ma odo mo ni etina dia ye pa omo da bi ada da ye wie ye Yebi ya sisa bia kusa bia brown. Na no ma tia kunya tuntum so de boye chido. Ya de nyina wa de shepra ko dan se so na ma be boye chido ma. Ekute de pa wo chia dia. Buka di dai e free stream. Dan ya obra no wase wona na no manimu. Yebi ya me hia ko bia mu wa. Enye kra mo pa nyina wa ha na no madam e buru mu wia. No wo ma no mo pa se fo ma no. Opla so mo pa ye nyen kan ko ma mi nsi amare ne nso no mo dia. Nso no so Edua ya de nyina ekwa sabi ekusabi do na no mo ebeja ye madam ye mo pra ko pe ye wie ye kwa chia de afani nyina pani si e diska na ye enso no ma ye nyoma we nyina ki afansa abodi anta wa ki eti won mu hu yo me ni mo nyoma che pa wo ye kase che kuro e sai ti mo wie ye obibi du wo matwam na di onu adia sa adia na ye di onu ma di osia adi oso adi watwe wo ha ye de wo ha to wo obibi du biem adi onu adia sa adia na adi onu adi osia adi oso adi watwe adi okro pepe wo ha ye kan bi enu boma obibi adi onu sabi ekusabi brown and nesika 20,000 Ghana cedis so bi chiriwa ana wo chira sa abodi a o kan nesika bi asi 200 million krobi sika we ketimi chichiri ko mu enani estate etia ka 200 million ka chichiri estate mu a eso no so mo die e pa yin si atopa puma mi atokuro ye besi bia madama o mo to ma chipra ko pe madama na nan mani mu ntie ni se bibia ye so no esia no no Ile sabodi na bravo madama di oni kuro ba bia obi anu temi eburu sade wo kuro na ajemani na busia so woni na krofo nyina ye ebusia teche so ma si bibia trewa na ewie pre na bravo omo so pepe 2,000 Ghana cedis Canadian 20 million na bravo je nyiro kwajo wa bre 1 part ade abami